Kronkron ni homa wiasefo oni homa aboa homa wana waji Yesu Kristo dino etie jemeso amen homa wana waji Yesu Kristo dino di asesra ya John 1:12 dodo waji Kristo wana waji ni die di wama won die tumi enti Kronkron wo ho ama wana waji Yesu Kristo dino etie jemeso amen nti migina hai samaji Yesu Kristo dino di so enyankopon ba onu ni wiase age nkwa ni mu na menkwa ho onu ni owusoriye ene nkwa na nim na chi nyame foforo ni ho magie dia ho Kronkron a woni nyame tumi no ode mame jemeso kasa amen ho Kronkron a woni nyame tumi no ode yade yabai ode mame e straight enyame bisa nyame mpaibo enyama continue nemum dia maje Yesu Kristo dino ade yabai adi magie di ngena meseme kan simple na akiro hello ati na samana be hade na mde atay anya kontra nyampaya ana nyama sorantam kro no ayati amaje Yesu Kristo dina de abai ana udie adi magie di so enyankopon ba magie di so onone ni mu na menkwa wo magie di so wu ye wa sore magie di so one ni wiase agenkwa magie di so okosoro ba sara de abai dia magie na di kaka awo so odi tumi ni ya de abai eni o wa wo sadi ade ni sitie me koya kontene enansia afe abosome nan na me dia pe Kronkron yo anonso ye jemeso amen me ko David am na mabisa urade Kronkron anonso ye ubisa wa de ba mawo nemu na fapem pa aye dodo a agye no wana waji ni dinati agye ni nyumandie jemeso kasa amen wama utomi sa be nyankopon ade yabai tiso tuona sa Kronkron ti umu a na wuri se ugidi a wuji Yesu die ni wie peye dia wosi waji Yesu Kristo adie no be se anya ade yabai omunye mesona no kore na mai ka tena mo enwie peye amen I am simple Yaradia Job Acts chapter 2 16 to 21 Young Kai Acts 2 16 to 21 Obianyi na sumbie wani na tie bi Peter abakasem bi Uya abajom po 33 to 41 Acts chapter 2 verse 16 na yini digodi for yo we kaya no se onyankopon se ebeba se enna edi akire mehwie me honhom agu honam nyina so na mmere mane mama ahyenkom na momra ntie hunhunu adisuade na mompani asoso daye na menko na memfena so na enam mehwie me honhom na wahyenkom na mema wanwade abanyamie ni osoro na ensenkyene ba asase so fam boja eni oja eni wisie kumo owi abedane sum no so ne adane moja sanra reda kesia na ba ebeba so obiara bobora de din no obeje ne nkwato so Israel mere mamuntie nsem ye 22 okay
Kenkai. Yes, who sorry. Israel Berema Munti and some years. What the Christian was some about. Nazani no Berema when Uncle Pond de Amodene. Number one. Nazratini, yes. When Uncle Pond de Amodene. Bianca, what did they? Amodene. Amodene. Ne Amadia. Ne Amadia. Ne Senchenia or no Uncle Pond Alanam the Suyer. A unit them. Yes. Said the Manamusumunimano. On one Yankopon Pogina would 2 years anymore, wouldn't that see in my mamma fan, and Nama wouldn't be Maranos one born a Syrian Kumno. On one Yankopon Yana, no son, we are whom I free said. Yana, no son, no, we are a homa. Kenkai, If you say, and to me, I must say 10 minutes, and I never can want some say. We were rather many with a free set woman if I mean him. Yentimacoma told me, number touch of my horse son. Na me honam so beda di da so be firi se odi nyame kra samado na ode ma okonkron ni hunu pre okonkron ni hunu pro wo kire me nkwakwai beda se kenkai wodi wani be ma botoye mo amen no kra anuanom nuanom mo ma kwai na men kamo ajapani Davido men kire mo se wawu na wasie no na ne da wo ye nche na wo ye nche abesile na so yo difo a na woni meso Nyankopon den tam ka kire ne se na sinimo aba bi na obetra na hinwa so nti ohunu yesie na waka Kristo sole ye ho se wonya na samado so hona ma hunu prayer Yesu ara na Nyankopon nya no onna dansefo ne ye nyina afi o ma no so ko Nyankopon nifa wadru he 33 hon konkon ho boshe kenkai afi o ma no so ko Nyankopon nifa na wonya agya ne nkyɛn hon konkon boshe nti wahwie die mu hunu na muti yegu aguoyi na David ankosoro Akwasi Awuah ka se na wutie ka kire mi wura se tena me nifa kosi se mede watamfo bɛyɛ wona sentiaso nti ma Israel fie nyinaa hu na mpa sɛ Onyankopɔn de Yesu yara ayɛ Awurade ne Kristo wode na yɛ Awurade ne Kristo akyidifo foforo mpemsa na ɔte na wɔn na komam ana ya medɛ no ana ɔka kyerɛ Petro ni asoma ka ne sɛ mebacho wɔn nsɛm a Peter kae wɔfa bi firi David anum ɛna wɔkyerɛ Kristo gyebɛsɛ amen wɔtwe ɔmo nyinaa adwene ɛbɛsi Kristo Yesu so ɔno na Awurade de na yɛ Awurade ne Kristo wɔne wawuo ne asa na owu ahoma wɔkasa fa ne wuo ho ɛna nipa mpemiɛnsa na yɛ alert ɛna obi ayɛ de abayi etie ɔma yɛ alert ɔma yɛ aggressive sɛ asɛm no wɔma yɛ de abayi ɔmu tie to aso kai na wɔte na wo wɔn akoma mu Bible sɛ ɔte asɛm no ɛwɔ wɔn akoma mu ana ɔka kyerɛ Petro ni asomafo aka ne sɛ anuanom yɛnyɛ nso yɛnyɛ dan na Petro sɛ wɔn sɛ mo nsakyerɛ mo adwene first starting asɛm no wate ɛwɔ wɔn akoma mu gyeme so amen but wɔnim ne yɛwɔ so ɔyɛ de yɛbae ɛne Peter ɛkɔkyi wɔn sɛ deɛ di kaa no mo nsakyerɛ mo adwene na mo nyinaa ma wɔ mo masu Kristo Yesu na mo nyina na wɔn masu wɔ Yesu Kristo din mu ma mo bɔ ne fafiri ɛma mo bɔ ne fafiri na mbɛnya hon konkɔn akyɛdeɛ no na mo bɛnya hon konkɔn deɛ akyɛdeɛ no na bɔsɛ no yɛ mo ne mo ma ne wɔn a wɔ akyikyiri a Awurade Nyankopɔn bɛfrɛ na nyinaa deɛ sɛ si hɔ no so bio na bɔsɛ no ɔsɛ na bɔsɛ no yɛ mo a ne mo kasa nipa mpem mmiɛnsa ne mo ma ɛne mo ma ne wɔn a wɔwɔ akyirikyiri a akyirikyiri Awurade Nyankopɔn bɛfrɛ wɔn aba nyinaa dea asɛm no nada hɔ wɔn sɛ mbɔ no nyɛ enti wɔn nkonkoro wɔ ho ɛnyɛ nipa dumienu no nko adeɛ ho gyeme sɛ amen sɛdeɛ Church of Christ foɔ ka ɔmo sɛ atwam nipa dumienu no nko a ne yɛde ma wɔn nyɛ saa ne teɛ ɛyɛ wɔmo ne wɔmo ma ne awɔ ntoatoasoɔ ɛne yɛne ane awɔ kyirikyiri from Israel to her gyeme sɛ amen
ye nam ye na Awurade Yesu Kristo nsam so betie die no eye nyina ayetia me pa che what ya se eye nyina yetia enti ade asya no so ena no pai ene se Hon Kronkron wo hope purposely for you. Jeme so amen. Amen. Obi a waji Yesu Kristo aya de ya be. Ti. Ati. Me de anu na ya asem ni eti. Onya je ni di se wom. Na woje ni nyuma tom. Bi na no masam so a. Awaso release Hon Kronkron ne ma. Cause eno ana eba mu aye Nyankopon de eba. Jeme so amen. Enti kwaya faso nya Hon Kronkron ye easy. Aye so simple. Jeme so amen. So for me amaji adi. Wa man kasa o. Omubusa Petro said, "Edia ne yenye." And the Petro nso say one said, "Mon satra de yen, watwene." Mon satra watwene. Na onyina ema mo bom de fafiri. Na omomo osu. What you say? Na mo benya Hon Kronkron bosse, the bosse ne ya mo na mo mane ya won to so. The what retreat in Adia. Amen. Amen. And the Hon Kronkron now will be a one sacra and Najun. Obia that's so good about Guro. Hon Kronkron Mao. Obia Jama Mo Humetium. Hon Kronkron Tinam. Or 4 Hon Kronkron Tramu and Ye. Dada 4 Hon Kronkron Tramu and Ye. Jamaso amen. Amen. Nipa udo wiase ane ni oma wo wiase Hon Kronkron tremu a tieniye. It's better for you to change. You wiase akana no atokona so for any anama ya dai na menya Hon Kronkron ana ma kire wi. Jeme so amen. Amen. Ma ujidi a uji Yesu Kristo die no enwie peye. Dia uji Yesu Kristo die no mani nwie peye. Jeme so amen. Amen. Jidi ani nyuma ananam. Ani Yesu ni wano wabrekura wuntime practice na asem. Jinidi na di na numa asam so. Wojeme so amepe amen. Amen. Ebio di abama wo wa hunu se Hon Kronkron abetena wo. Manya wo foforo. 1 John 3. John 3. When you are for 5, why are there 3? 1. Verse 9. Obiara Onyankopon awo no nye bone. Obiara Onyankopon awo no onye bone. Efise nabatene mu. Naba. Na ontumi nye bone. Ontumi nye. Efise Nyankopon na wawo no. Obonso ma Kristo ankaye. The abama wo hunu se Hon Kronkron tumu ni se you can't commit sin. You can commit what? Sin. Obi ankabi. Wase the Onyankopon awo no onye bone.
Efrisa na ba de yabai atenemu na ontimi nye bone efri wankatse obetimi aye no asakra kura hello what am I saying efrisa onyankopon na awo no na nabaya de yabai the fruit of God, the fruit of Christ. Amen. amen Efrisa once me nyankopon ba na nyame honhom timi mu na me koye bon untimi nya so honhom na control kra no ono onim boni di the better what you say and this also be the boni a honhom bi na control ne kra honhom ni suban ana wode ama wakra na wakra no nsu edi so Jemeso amen amen me better minsan ko bio ana de me kan what you say amen amen ti wani na tie me na omo original bawoga ofiri ho waga na bobo HonHom.com and awutie enti sa wote sa waga na ebo na obi na gina kire ya de ba ebo sa na won so ye hu se wo di bone a na ye tumi bi na control kra Jemeso amen amen enti obia God's spirit at the moon, you can't commit what? Sin. Because spirit no anybody then you shoot awuraw. So spirit no ye kronkron dia. I was so kran so ye kronkron. O kra ye kronkron was so nipadua nyina so ye dia. kronkron. That's all. So for it will be better to me at last 1 year bonnet. Answer is yes. I can't be Piano Kodia and you comedy bonnet. But a whole air control calamity. You can't commit sin. What you must amen. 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 My head on my kind of simple, sir. A bus on a Facebook, never be a tribu. Then you are to see a passer who go to you and I watch him. Who woman a control the Kura boyfriend and I got them. And also who may. Who go to Mupa. And now, what are the abroad? I would be at us. My 10 parasol. I didn't get 10 cities. When the show ran on the Kojini 18, 1.8, 10 cities, every 1.8. And you're correct. You young couple, I won on when you're born. If you send a back, now on to me. If you saw Yankopon, I had never throw you. The chance no one said, Apple at the Sadanara, intimate test, intimate as a pranda. And soon intimate man super. And then super soon an insurance. Jemeso, amen. But what you say? James and I can't James 3. 3 attempts 11 or so. Was it shoot and sure back? Our then you know when the crew. Our dad, then you know when you back. Many on broad mabit master and good yapa. Send the Pediabaku, Ume Conte, Bonsam home, no contain Yama home, I want the Pediabaku. No. Answer is what? No. Send the Pediawi.
nyame tena fa ama bonsam ayede aba atena fa enya no koreda Jebeso amen no akafa ho nkonkoro ho do to asokai James no asutiri bi free esude da na nyununum wo anikurom asutiri efiri sude da na nyununum ewo anikurom awa ni ba ko minia no brodoma betimi aso engudua ba obusa okwase se brodoma ebetimi aso ngudua ba anase obube betimi aso brodoma sala so na asutiri nkyerɛnkyerɛn ntumi ma ntumi mansu pada akire Jebeso amen enti won konkro nam ne pe woni mu aso no ayinioma padi awa woni paduam if God's spirit possess you ni suban panen ne yo pano de woni mu no ana ba manifest wo mu ye be hu no wo kasem kwatali sem Jebeso amen de ba tawati ase Uni yemu wajuma mu ufipamfuo mu yebehu different de abonefo beye bia no onko a wontimi nya bi efirisa honhom na atiw mu no entimi nya de ono no www.evangelistakwasiawuah.com Ojeme so amepa amen entina okọ asori a entra sore nkase we ba sore me peke no ye nyina ne abegu aso dem eso bia ne honhom a dana se ye nyina to momra ma ye no oyo sa hiro ye nyina ne asa ojeme so amepa amen eso aso nipa ne honhom ane won so de yi Jebeso amen. Why have a cousin away from boy come and yana still what that's upon pie. Brother. Uni mo home matinimu. Jebeso amen. Debi ameka. Mote. Di force mati akoba jaman. Oso force mati akoyese. Me kwasi awu anko me bobinde asori ebegu. Unsi habio. Wabembu Jebeso amen said you so for your genie dear pa Jesus says one year genie Christ shit I saw no cramming kobio Jebeso amen obi so ba sorry afiri so ame atene aboni dede so obi ba ko Jebeso amen the batch what they make you nas indi must obi another bonibi anso ho nkonkoro nhwe no no nso mfa boni nso obi nhwe enemu nti asem diye bonibi ani ho aso ho nkonkoro hwe na ho nkonkoro nso de boni aso obi a no Ojeme so abepa amen enti ene ti ase de ba mu a wo se nkonkoro ti mu no aya ba wo so anya tons riba baba nyanwa riba baba nyina okoko hawo ubodua amen ana meboa ubodua what's the matter? Anyamia. What's the matter? Anyamia. No, Aquatam Kosia. But the body. And I tell you, be a winner. Amen. The assembly. Okoko how. Buffon Tantan. Ntoko Uru. Nkonkoro te umuo manu ayache obia ayampe ape timetope mo bi gina ho awo mo no sunu osu
amen. If you are ultimately of when you are called, who him a bow, who muna, who tell me what day I am one, you know. Kai, now HonHom Kronkron No Ba. Christ say, Obi our throne of man. Obi our throne of day. You be so. Your casa on concrete will be more. And then maybe a Sunday. Do be with a more quack do baby a womb crada. Jimaso, amen. Amen. So for kiki from Bruna Muni yo yatas here. I am Kronkron No Ba. We should buy to say. Sakwam HonHom ewura obia. Said your communist subanti and the pan reacting. And I'm a boy. Yes. Oh, when you must be boy. Sakwam HonHom ewura obia. HonHom ni mewura no on father so international more life. On father so international for video nyanim. Amfa ahwini ngugunu ko. Amfa dawuro adena. Me ya comfort dada. Nti akomana ma nti wasame dress na me de ball life okuru. Wanya da. Usia no wa simple. There's a communication is .com and I will so amen. Amen. Bosom na abewura no no kira ne de omfanye ne nipadua. Sanso na sedam HonHom ngurawa. Obi bia ye correct. But HonHom ni ngurawa. Ababa wa fa nikadio. Osho on safe. Jemeso amen. Mon fere obi adio mebo. Wonye mebo. No did go tem. A normal person ben abasa. Ojemeso amen. Amen. It is a HonHom no ewurawa. Ni so apia umu. Nti wutia mi wa trase na busa se anaso God spirit atimimu. Amen. Amen. What you say? So on concrete na obi mu a ehunu odo ewo ni mu odo ni pagina odo no nko ano ewo nkura bata be system odo nko awo ne nkura bata mesi azai aduosia odo no nko nkura bata system ndisi yi odo nko asi wase atira wa de kode afra no odo anuoma ewo mu a eya duosia emransam dudi gina ehwodom ano nko ate Moses mransam du no mesini nyina ehwodom ano nko ate oje meso amepa ama ano nko ate aka 50 ya kasi ya baba mu a obeku wachi odo no nko a Jemeso amen. Amen. Me ba cha wati mase. Ansa no aba anijie. So nkokuru wo mu a that is the seed. Anijie nso nkura bata ya duasa. Jemeso amen. Ansa no aba sumdua. Ano nso nkura bata ya duasa wo. Jemeso amen. Amen. Ansa no aba wodwo. Asamba na meka tse no. Sai tumadi ayedi nke wo se ye to so be 3 weeks. Jemeso amen. Na kenya da ajiba ba mu. Na nkunu sade HonHom Kronkron ositia. Engineer say riba
wanya honkonkron apo honkonkron nyina achi which we timo yere amene wodem pono ti so de wo bromo hade ni nyina once I know it. When you must the castle, and now concrete member put puabos will be aggressive. Oh, will be a power concrete. My young munchel. They must say, Amen. Assume about your charity. Or draw or be a God spirit. Actually, what is a doormat? That's what they said here. The idea now 15 we say. And so you would add what is a carpet? Be a cotia tantadia woman or the bad year. As you need to be a one. Evangelist Akwasi Awuah.com and Awuah. So because of the Spirit of God, may done it doormat. No bidding in our particular man bini jabini. Akoko bini in nama bonte. Obaya. Because what no I come no to amen. Amen. And yes, when I saw it, Nadia Wave, someone conclude Christo Muntia Bonusum dry. Yeah, pinning the show. Amen. Amen. Yeah, the natural bonnet man and a matati. Was I done and you know, Sabon Payama was a daddy, or Mobo. With a white transaction. I became what to me, make me a match amount to your sound. There is no amen. Amen. Make me a match amount to your tuna sound yakete. In the power of yes, we are fee at your bedroom, say. Jebeso, amen. And you would duty until Hong Kong now open. And you be only by you must obey, you know, well, the animal, Sakrawatan, and no Hong Kong no. A soup, the sunu, and the Bamia who is a Hong Kong Korea, the Abai. Abujo cherry. Or sure, any the nappy poem, tune the show. See, do it in a pump. Jemeso, amen. I deny you. You do second page, Jan and Canara. Indeed. So this is all Hong Kong. I told you I'm going to we're serious, and now what take? I know a person will pay BA, but then I know kick MBA. I got to say, poor Bawara, and Casamaco Waria could give me this woe. Walk or who are we a walk all far with you forever and ever. Yabachi and Zaguachi. Akrapon nine, and never be a penabeko. Amen. Amen. Who are we are well, and yet you may be you. Who found who dear water. When I'm about to come to a power, when you quite so did you want to. Was so before Umras and I didn't wear the Aniakai. Because it's all Beno.
Uze baby anka akwa betimi edi be 3 days. Wokwa saba. Ubi bia wudi krapa ya saya dan saya ka. Say sika gu bank enya wonko awudi abio. Wanu abrape. Enya wudi abio abaya wono oba ne dia. Jesus amen. Amen. What you make us a name di fufuo oba no so se me kondo mutuo. I was so jai fufuo ni die na mo nyina mo di die. Modi mutuo. Osa obi na ha na ni na. So we see kabetimi aye mutuo ni fufuo a. Oni so. Yo. Wabu akonhoma beti nyodia. Kane no anka wo ma akonhoma anka be kwa akotadi. They say wo ma akonhoma ne tresa nyodia. www.evangelist.com. Osi mumu sampeni volo. O papa no mu suo na kanka. Give us amen. Amen me boa. Onyi ntu ho awonga. Okay. Obia usiditi. O so do kwa. Jemeso amen. Amen. Uchi me kwa tata de bi na ye ofe pa na ayira som se wedi amempe. Me ma onhye. I before say you for the kwachina wan. Me a wo de be cheme se mempe. No agi atade. Wani mu anu osunhwam. E de na waka. Wo fa hodi e waton. O ka no otimi ka tse wo se ka na emfa obia. Ano dia. Jemeso kasa amen. Wo tumi so ka tra wo. O ma ka sister bi na te front way. And I know what now I did to otimi ye bodu a sister Mr. Obrawa. Sinaka na nyame no dia sifom. What I know more kano. Oda na kwa umpeni pasa openipa na emom wo ye ono nko adea wo nye oni obidia wo ma me kuro ehia wa Jesu obaji permission. That is marriage. Na wese o ka se mali twam no a oni ka kuru woni mu nsiamu a wo ho a o fo kura wotime je hwe oba a wota afre no we sisi we say we mfre ni bio o fo o business ayi wanya ba ma ni na anya business oba HonHom Kronkron na nam no wonya fra ne mo ba won se aba mu pe waton fa ahodie wonni wo hu bio nya de opa na wo beye jemeso kasa amen. Owo enya juma bio awujina ya bompa ya wotiguyo no yo wanya me de amesra nya me so nwura wo Kronkron ni nwura jemeso amen. Apo na batu mu untimi nya bone akwaya wiasini be fa so anya sika ntamtam no nko untimi mfa ho jemeso amen. Ma ba we ogina makro na tade esi ha no haja kene na ba ko se bi si anim onyina osi ha no onye ese kabi baba be so abopepe mo ananten kakra akofura tnem on komra 95 million bidie ese na taso but now so HonHom ni so gare no fanchini mum jemeso amen. Sugar kura wunya bi fanchini odi gama bi boga wona no ho abachira no ona ma na gare gunubotom
once was son no cry shorter. But then again, I was manager hope. So my video, you know, I was a crew. Second and good and now in shoe crown. I said, Papa, I'm going to return and I make me favorite. Oh, boy. Indeed, Obia, oh, she shall congratulate Aquano. Hunu Musa HonHom no. Onyabatre omo pe. Wonni to me pio. Amen. Now per dance. What do you call when you? Now per namfo fe odi fortuna bre untimi nko. Now per ball, now at the stadium e wonya ne tenabre. Evangelist Akwasi Awuah.com and I would what do you call baby? Jemeso kasa amen. Because what you say? Onu benya ahoto nya baby a wo benya ahoto. Obi twene bone ma wo. Ani kwa sa wo so twene bone ma no. E wo sa wo twene papa. Wo hwehwe papa. Wo hwehwe nsira. Wo hwehwe adimonyam. Wo se hu pa. Ade mani pa koro. What how pa so se ma na duane ni. Anu ade no. Enti HonHom na obi ani abra wo pa no ensam wo mu. Na ya ni anko. The head of my bobo when we are. Assembly woman one will be in Sawashum. What is it, Sanyami Shra? Who's that paper? So amen. Yatete won saguati was one radical force man one onkasa waso ontie won sa won to na nsa nyankopon nipa na ko abisa oham ana woko atwira yadi afane se HonHom Kronkron No Ba so a obenya hoden no e ma dance for obasa se Jerusalem no akwa wi asase no hey kaba baba anade ahoden mra udi akoro eno ne ye eno na nsore ma ba hye obi enti utimi hye obi utimi zakoya ogina so aye sofu allo amen. Me ba cha wat ma se. Nti HonHom no wa mra. Munwene hu ye o. Cha. Hey. Ama mun kanu kure o. Nti wa mra. Hey, akosia. Montumbo. Jemeso amen. When we say this here, HonHom Kronkron ba mu a oba jo. Wa na wo yakekaka, oba yakekaka na enyame asem. Asofo no bebre ba ha. Omni bi se sofo wu ani aden. Omu sia mi kroma. Me kana na o mai sikafa. Na sofo bi no apie. Opie. Hey, we are at the side. The Yajumano, how we are praying. We don't anything. Amen. I got to me on my papa, and near the bow. Yamestre. Omunimda. Many a day were my jumem. Some year Jumano, Bijina felt a year Jumano.
apart from adwuma no nka ne yɛdenfo give us amen. A Bible was a one and near burn fun and near Dania or Harry. The German money here, no doubt. Suddenly a brew was a green Benjamin. No more German Niwa Major Power. Give us amen.